awusia ma me chia na me ma wakwa ba mfa mbra fi de kese yi eso na wiase yesi suro nipa na jai saman suro ni oben wo na abo bi beka wa na efre bontumem awusia enne ye ba besia kwan a nkofo bi ade ye fa so mo ben yen omo de yen fa so anya ne kwan papa so na afi nkwa be fa so be sisa de na se ne enu esan repeat ne ho bi ya ko ne nkonko hwe enne video a be kan sa ne ba ya try ko matwetwe so na afi foto bi a ho bi aye de to ye ho efo eno akwa aba ja opani aha de ye bie ya no kasa den aha nso ye ma ya no ben sa afidie we emre wa ha no very good odi de sa mawura me pa cho me frɛ me ya tia oba ya free hin na bai pa cho me krom pa me free pechi na matu me se de me free abu akwa kofuria na bai abu akwa kofuria e ho na atie pa cho ani awade na do ko edwa ana pa cho me ni ko na te ho oh okay abu akwa kofuria okay na die ade na di free abu akwa kofuria ne abaye nim hawo utaki fi ai na wadawo ma me bra na esisi ni ene ntina me de na ba ha no okay ene hyasem no ase ntunsi mfimfini hyase na bo nkuru kire wasem mu na me ni matifo nte ase yi de na de waba e pa chewo ena me bra na sunti school kura mankobi hyase o hyase na me hyase okay school kura yankobi ya papa no me ma me ni jam papa jam ma me ntina se ma me no so na ne hwe na enkuyi nti wode ma ekoma me bra ne kotran ya de wo koma wo bra ne kotran na me bra ne hye me ne ya de papa sa me no oti koku na sa me nyu fukura mo boy na oti koku na me sesa koku no na me nye ne tama oti fa koku bi no ato asime ye be sa koku no bi e be bo apaso no chere kura mi nya bi hye kisa mi anso me ne na fofo ma ya no ko be de koku pa na me bi ato ade a wo me ho ahye ndi na asetena na edin ma me ndi me ka chense me kom ma me ho ka kire onuansa me kom ma me ho ana odi me baaye to odi me baaye no so na asetena no nya na enye ndi ma me sa ba me kotena obi nchei e ho de me tena ho che me nyini sana me sa ba me baaye na se me machiri ma mi no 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 so ha se so be ko school me bra se ne ba ne ira wo na ne ba na nye turuba ono so nya nante ba nti ni nua ne hwe ne ba ne ma no me nua se ba me ko school o te wo de wo bra se hwe ma no to de ko ne bia na ko horo be ko school e ho no ko so anfa ko school na se ku edwuma ne ode ye ko ye eti me free ba bia am ko tra ya mba ye no na ma me sa ka je me se me sa anko me bra ne ho na me nua keto ne ko ho ebiem am se ma me nko do de ye me ntimi nko no se bia ne sa me no ye o sa se de bia wonya o sa bio na ja mini baby amefa ntie maami asara me ko me bra ne ho maami na nkasa na de me ko ye eza ko tu minu anu nketo mienu wo ho no mo na asetena na edene uhwe ba fuo ma ye ko kwaye pa me bra ne do ne ko do kwaye ya wa dogu wo no wo munu ya no ye wo bo me nkan fa ase ye dua mo ro ba fa ase pa bo anhyew chede na hyew be bra timi ka je se wa hwe ye na kasa wo wa me ni skam no ko wo pani o na ke fuom konso ka senso ko wo menem firamo na ja na jono mana minu yanke to mi na minya no wo mu na mbetene ja ho na mete bode ho na me tuje mu na me ata me na ne so sa na mtimi da kakra ade chin so nyese bia me na ne me ya me bre ka sem se mu je fuom ko tena fi ya sa hye me nkan ni aso am se me nko fuom me de kuru sa ne de ko fuom enti se ma me free pachi no ba kura ho a ya ka ma me asetena na adino wase ese so me de mo ko pachi a me so me ni bi me ana me don fofon ana ma ye mo adwuma enti me de mo ntana na se wo sa na so bi hye wani ya ani ya de a wo hye wodin mo be nyine no na aboa mo enti ja ye fa ne sa na sa woni me bra ma ne te wona wo no mu di agora kora ne bitimi fa ba twa se bim na wo ko bo akora no a na sa me bra ni fia oba na na yire ka kire no a me bra di twade sesi ma pampa ma me dwonso me ho he na nya sanketo ni obi am ko ka kire no wo koto pa ma pampa ma me dwonso me ho at once ka kire ho wow na asama na odin na me bra ne yire no onya hwe ye ne yokonsuo ye ne ye bibia
aduane kora wano akora no a o ma bia dia na ame no one ne ma no wate kakra ba me ne nuanu miensa na one ne ma go hu ne dia ne amena ne ma ne tutu bitu ne enso komo de enti duma bia na sa me ne nwa wo ho enti ekopenwa na de ko edwa so ene ato ento dokono ne da bisi enti e ba ye nam kwa so ne atete mesoma ne ato nchina boba ne bi enti enwumere na ye de ya ame no ne afia ne dokono no ne afa mesoma ne aka nchene ne aka dokono ne yedi wa mama kai me nyoma pa wie yo enti na de akoda aja de chi onyankopon apagya wonu asore na ja omo de we de ope ne ya so me bra ne na yire no papa na we mu na me maame ba ho na me bra no do fu kakra ma me maame e wa kura na se ti maame na bo ene maame nya ne bra nya ayi afuo no se maame wo dia ye ne fa o ye fu ni wie ye na bra me zo ye no e bofo ana nyimira no ko wi ko nse body na nyinyini utwa body no ahomachi ye so de na body no nyina agufi maame hu na no me body na kwabra ko twai na ofre no kwabra na me body na ko twai nyina osia na ko twa se nyini wu ntwa ntma ko twa ko tona ma ye ni ani esa so body no twa kwansi nu ba kuro bi se fe no bonsu aso be ton body no na sa body no so na wo bresi u bre na wo sie na wa nte ase no a obekwa ko ton body na sa de koma be fi enti se tete ase no gu ye kente no enti yiri body no do to ha na de ase na ko bi fi ni akọ no de asa na de akoye kurase mi branka se tazin mu nyento dokono sa me dokono na wose na mo kura na emu asa se no abo emu si abonten kwa ne bi ni wasa dokono nta dokono enti ni akobo body na be si de ni afa so ni ekọ on ka se body na mo so ayira mo koton ye no ma to pieto ana chede kura de amamo na sa me ma me body na wo twa ye no wo koton body no de atonte ma de abere ne yire maame ne body no a body no odo afuo ma no na maame na abre dua na kwabra ne akotwa so amoma kwa akoton no wo de akoto de ya atonte ma ne yire asam ne ha maame papa etina maame sinka o ma ye ntene kura ho bio na sa me so maame so no ne papa anti fia ma no ndi yetu kwatana ha pachi yetu kwatana ha yetu kwatana ha ofo fie ni atente na maame se ya obesa bene ya ba pachi na ye kwakwatana ya kwakwatana de so de meko hie ni kura ye ntana ho na ye nya ne sa e wa kura na se ho eti ba maame gya ye ho ba pachi ndi munu a na chire no sa ba ye na se maame wasa ba wose ne se me kwa me koja mo kura na me ye mo hihye ndi masaba me no mu nyina betana ha na o de meko hie mo ani na me hunu bi enti wo mu a na me bra so na ne yire mu ye mienu ena ne yire no we maame yare no kokkohwe no we so ko ne maame ho aba wa ama ana nansi be gu mi bra na ni fasi enti anansi ni gu mi bra no na edne na ne yire mu ye no bi eni ho enti ko ye me maame do di machi eni maame ka chiri be ma ne tara me bra mi pa na ne tara ne hwe me bra no e wa kura na se ontumi nya ne ho hwe nya ne ho hwe se ka ne ni ho di anka me bra ne be hu enti e be bo ne to ho saa no na mo a onfa mo nya hwe ye na ye sa hwe no to aso enti ba cha ye hwe no ma ne ho to ne wie no na o se maame waboa mi o oni mi nua no maboa mi ni bibia me dede na mase enti dem dede mase ne se efiri twa pia ho ekosi ka akwam eyan fofon na so no ma monya na mfa efiri twa pia ho ekosi kwa ne ho no mo no ma monya na mfa ni bibia me dede mase na maame se kwa na wo se wasa kan maame se wo wasa ka sa prensa ana maame se sa na umbra na kan dia mommoa me sa me so na fe na me nufu abobo me si me ma ya brem me nua ketwa no so no so ekonenim mommoa me na yenye na yete pechi no ye ne ye do ye fofon e de ye fu nso ne nya bidi ti se ya bedu ya se na so aka sa dia mommoa me na yenye ne ye ada ache no ye nso be nya bi edi ye ni efie tim no ye nya bidi esi fie na obi anya ba bi atana timpacha ye bo ye maame no ne maame ne nti me brandi asase ne maame ne de ono ane srado ene wo srado ene wo ko do fu ni wo do fu ni nyina bu o bra ne srado e de mam o maame okay nti wo srado wi ene de eno ano no wansie fo mo bium si ebe ye den ene maame no a ne ye kakra sa ti ye fo no kono na maame ne si da bi mo ye maaya mba hia bibi e bi ambo ba me ncha be sra abe paade ni nya mamu sa nti fo no we no ha na mo nso mfa na mo mo ame na menya me de no
Ese maame ne nso atwa baabi ama mo nso se mo nso mo nyemfa okay enti ye no na ye koye maame afumu dwara ne bemenda me bra na ankasa no so ye ne to nso ye kona afumu ya wada koye na dwuma ansa na ye wu ye de ukuara ne fiara ne nso de koye di te ja na ba ya me ni dua kora na me ni bonso am na me de akuma ebudua enti abrante bia ne ne te benso no so wafuo pa na no so ne yire enti o fa me ni me nua ba ya no se ye ni edi ndoboa te ye ne ekole fo ne akobbo menkan ama no ani ohia mo ro ba ne akodua ama no so be bu ye nua na ma ye ene ne abrante ye sare ye fo ni wiye abele fo ni ye no me de na me de no da nkofo de no ntimi de me si hie na me me chiri ma mienu no ono ne me ma me hie so kakra de wa ma me amena nsi hie no ma me se meti ase se me ni hweso ni kura betena ha no ma o ti kokwa be chensa ha ye wo de ya wonfa nti wo de ya wa mi nu de no de wa nsi hie anya hwe enti bi nwa ni si hie tire baako na ma me ma ni jaye sa me nka se ma me ma ni si hie no amena nsi enti ja ma me ni te kura wo no sa na me so me ni kunu so ko ho ko ye afu de sa me nyini ya me ware ye no me ni kunu ko ho me bra no ane ma ya sa se bi ma me kunu me ni kunu ye na bunu ena ja me ni kunu so esi ye kura wa bi na ma me so tene baabi de wo ana ma ko hwe ma me ye nya sika ni be si da wa tuma ko fodua ho nti be se tama ko ya de na ba ya kan ye she de mo no sa me nu na me te wa me hu se asa me ma me ma fe no me hu na che nti me kwa ko hwe kira kwa o ka so me kuma tin so a on pese obeba enti me furu ka me koye no ade chin ye me kom ma me kura no bia ni ho ye mu hye me papa me fa na fo no mu nyina ma me hu no ne puru so atum e kura ba ko ho na me ko ho isa ko kura ba ko atum so me hu no isa ko ba ko atum be hu no te kura to so nan me du ha so sie kura ho ne me ni ade ma me na dai no so na pa no betena obi kura se sa no se me ba wo se kura se de se me te wo kura se wo se ye me ba enti me ba ne kura se ya me ko ba bia na se ma kwoti ahwe me ye mu bibi enye yi ene se me so no pa ya ma bo se ye kura se na me sa na te dia me enko yi am so ma me mu na me de ba me kura se ma na duane de ma ne nsu dware ye te dia cha no pa na me ma me wonti na me ba ye enti me sa kokuma se wo me yakọ ana wo betene kura se ya wo se wa ye pani wonti me fa ka se force me de force fa wo de wakọ ma me se wa ba de a me no obekọ na me pe ka de be du tepa kura no kai kasi aye trum no ma me ntimi ntrim me ne kunu so ne koye akura ne wo fa hen pa cho tepa sibiri so pa cha ne to aso eti me ne kunu so ne koye no se ya se be ye se o ma me betana ka kasi no be du kwa wentimi ntani ye mfa 1000 ntimi kunu ha 1000 e bi free tepa na e ba bonsu e ko fodu ya ho me ne ma me betana ho no sa ntim be du ye na me frɛ me bra no se bra me koye kurase o na me koye na ma me ate ahwe ntimi de na ba na wo ba ho na abehwe no me ba me timi nchesa na me odi me di nachi na o yare fo no wuye to wuye na ma me ne ba mba me ye de ne ba ye kuru mo pachi ho no ye wiye ni wiye no na me se bra me ha no me ni adwuma bia wa ha nti me sa de ma me akokofo odua o ka je se da o ma me mfa ne nko onya be duru fie ne de on tena fie on tena pachi ho na bra no tena pachi ho ani hwe mu nso e wo se mo ye ma ne miensa nti me cha mamo na mo hwe no na du se we ba de obedie mia me fa ho ka azu me bra no so na me yeni no itirimu ode no wo ye ho nya de se obetima ye sa de no nti na ye nyintum nti de odi mi machi de on ye na adwen se ono ne ba yare o hwe ne ba yare nti onya araje metena ma ame no ho nti me ne machi de ma miunu ne agitu mu se ye be ye nti ye to ne hwe ne da ne edam nso na nye ma ame no so na wo nyiri ye no na me forso no jini sika efiri ne nchai ena me de si waje prot na de si dan ma no pie miensa se ye be me nya sika ya koda no ho oja otikoko no be ko no ayi sika no basa ndina me nya sika nkoda no na me forso ya ma boda no so akase ye de pon betintuma no na nka ya prasta na nka ma me na kodam na me hwe ba bia me ne ma metie no a na edene pechi wona ho na ye wo mi so ma ntana ho ntimi nim ho no asetana no edwo kokora ye de ma me o ka wo frɛ me bra se bra me sika sa se yo be bra obi no na asemo ho asemo de ne nka je bra ne sa na te de a me sa de ma me akokofo odua na me amakohwe ma de se ne ho dem de ne ko na mfa sika me na me kora me kun be to amanya bia amene di o se da se ma me na nya be duru pachi wode so mo msa ma kwa ma ne nsa mfa kokofo odua na ja me te ase ma wo sa na te de a me fa ma me ne metena wo fie
na wo mama ya mienu ho se me kura no be di na otwe mienu na me kura kokofo dua wo ma no be hwe maame no e wo pechi ho pechi na mawai ye ne wo na matu no o se me mra na mawai ndi me ni ono ana de praje abae na be fa maame ko na mawai na se me nua no ma waka no na o mo ntia se be maame na kotara me bra ni fi ofisa na yire nye te na o mo mpene so nso nya ato me meye ndai me di akoni aba na opani se bi firi kokofo dua na me ba ko pechi na ma fa sika be di na otwe mienu ama me di kom da bi wo ha na bi bra wa ba ko ma enso ti se me di bi soso ide bo ko wa ma ko ma kora anso be didi wo wi aduane na wo ide akoma no na ka che ne man keto ase nko da mo so wase wo so wa do ha o mi di ntam na ma aja ese ma di ato na metim edu me bi ase me bra ne me betena no na nya me fe me so me bra mpani me nkasa na nimu da nkasa ntia ne da be wi ase pani wo che me kora nkasa ntia obi da edine ase me kansa wa che me bra no kora na ase misro ho kakra jamene ndete won musa na ne bi ne yira o mi mpanimfo mi ndire wagya wo mu na okofa suko numa bi me ye mu ba akofo ba foforo na na wo mienu na ba ya ne nye otimi di mi bra na tam ye nyina wodi atam enti me won ma da ko hesa ba ye yaba ba nam sei wa be kam ho num betena ha wasen ya ne maba na so ka wo ka so wagya me na so ka so wagya me na fe de wasa ba do so wa maba so wo bra na so mpeme me de me pe no na jo betena ye me ne nya na tie na ba ya no so no aduane me maami woni enti mi ana me no aduane na ba ya kire se so wa me na me mpe banchikasi o na me yade o me so no me nya daji twane de enko de banchika kra bi frem e wo ma no mi ankasa na me gina so wo na me bra ne te ase ka o bra ti fufu ase ka na wo na ne yire no ye twa bi ama na wo bedi o na kakra sa ndi me kwa na maba da ko me kwa ya me ba ye no pa me bedu juara no pa no na me kuma ni si mi maame eniema na me se o kada fuma me na mi nsi wa no peshin me jawa sa wo be si anka ko rada na fe na ba na na se me kwa na otwi me ko di na be di na otwi me ru pechi ya na be di ko di na otwi me ni ku fo di fe se me ye adwuma me ni ku no so na tie me won kora me ntimi nya ni nyira metena han mo sa me bra so na ye nse me ba na me kwa woni ne ma na be hwe no na se be ba na ma be so enti se baba na se wusi ni ma na te from me na wo pechi me enti wa ma nkasa afi ni ma hu se abraba wa ne numa sesa enti ma fa me ho anyehye ne biu enti do anwumre na me be no aduane no no so akofa kropot obi so no so be no aduane na me se ane wono ade timu na bade a me ni ho asem biaka enti ja wono ane de wo wi aduane no no de akwa afidi makọ me so afidi fufu no me mpe tim de me wi bia na ma gina ma de so ho okwo wo ba afidi mba ye no no abetena se na me bra so afa wo ma na ebe boso ono de me bra fa wo ma be boso na ne yire ne te ase wiwe me di me ne maame de me dia wo ka na wo fufu no ndi na afa na ba nchire de na ko sire sister bi no be kama me ndi afa ne ba me ko ho no ma sister na me sire no be kan duane no ma me na me kuma no so sa so de me na mo se me sorry na ma sister ma no duane bebrebe na ma no chem ko e man ko fo mo se duane so ye no na so bi be dia de je se me no duane me mo bi bi ni se me no duane na mo bi bi dia na ye de na me kansa me bra wo mo so be ka se oh ya waba jemo kakra kra na ma me pam no me da ndo ne yire ne ka bo mo afi de mo aye ba kono na afi adu na me bra ne yire ne so mo sa akoye kura se wakodi bronya nkura miensa me bra ma ye 1000 na me nua ba kon so ho na okoma me nua ne sika se me de me hu adanse ni mini bronya eti me nua ne de odi bronya nto no aduane ma ne nkura no me ma so da me ye aduane no ne nkura no ko omko shemu a tisa o bra ne ma no me bra ne ma no omko shemu a tisa na do omba nsa sister ada na mo ne mete na me de na ya mu a eze mu di fia ko be mo so ma ko tana mo sister man sa ho wasi dada na ya papa de se ya yenko ho baje mate ndas ono ne ka sa asem ne de kire mo se ono ne papa ne ka kire ne se ya monko mo so wa no ho enti ade chie na me call phone me hia me sister no na sister mansa na waje nkura na boso no se me de bra na di so ko kura se no send me sika se bronya adu enti me no mfa no amoma ne ma no na se be bra ni trimod ni enti me de mo no me no a na me de me di bia enye ana se bronya bade enti me de me ni di na me de me kan se enti ade chie na me bra ne ba ye ni oba ye ndi ada ne de man ka se me de chie na bra wa ya de amara ye me ya papa
fi se me no wa na te ha sa me ho aran sidi ni na se me ni buro nya nti afi buro nti ni di ti ho aran fo da ko pra ni di wo fie ana nti na wo kwan won fa sika ama me se me no aduane man kora na di sika ko ma wo bi awa no kan sister de me ye de ma nya de me pa cho fa cha me na me se me di a chew me nu ni asem bia ana ja me no mo te to kakra sa na me ba ya me ka se me ba ya na me kuma ni si ni ma no na me di na wo twemienu me sa akọ so no panam ga bra ene me ko o se wo ba ye no me ka je o se fa ma me tena pan mu dware no wo anwane ne da na me se bra me nkwa me ntimi peja ma me ne ma me ni modu me so me ni ahode ne sa enti de bia me pa no ho anopa be pa no ho nyu me pampa bia ni no ho me ko ma ri gina dan ho aso be kan se ai na si fufu ye kura wa wote no ho wa ntimi anyina wo nua wo di wa chi ne be yie na me se me ma anye na se me nua ya aye bone be aja min kan che waso e kuma yidi matam papa ko ana me bra fa ne se kai no kwa afu ne yiri di watam ne yiri di matam no o di matam ade ne sabe bo me bo se wo ne se pe me bo na me ma bo ne bi na se me fiu me nyini chewo me kasa me no di agwa hwa be pra me zumi ni ahwo ne ko ntumi si so kwa me nkonto kwada ntimi fiu no ne sabe wo me ni ase na me se me fiu o di matam papa e ma tentem di etwa se temni oba fi nyina ma kuma ne kan be kire me na me yedi etina me sa dance na me jina ma me ho papa ma me ho se aso ma me ye ne se ya ye ne ntam ne ko na ba ye wo yebusie ni ha ya we prawo te me pa ma me ho wi aduane ese me no ma no kwamenti na mkoto doko no na me lebere na me ko ye na otwe me yinu na me ntimi ntana na me sa ba se me ba behwe se no te se ya te me ba ye no na ma me adun so guru ho sa won ntimi nante adun so guru ho ne ntimi nyina afofo te me ba ye na me de me bag si dem ho se me ko me busunya pani ho na sa ya wo na wo ye me no me ko ka kire no me ko no woni ho me ba na me bag ni si abontene manjuna nyame se wono ne pagya ti abontene me se bia me ana me di si abontene ho na me sa fa bag ni ko si dem na me fa ade se me ko sensu me ko sensu ba ye no na me bag ni sa be si abontene ho moti abe no no na me hu se se ne sa obe ne pagya bag ni be si abontene edi me di nsuo ne ba ye no na ne ma na me de be gu abontene me be si ye no na wa fa roba na me be si mu ne ma na ko si dem ene fie ba ko be me bra ne ho na me ko fie ko fa roba me de roba ni firi fie ho ba no na me kuma na sa ko fa roba ni firi da be fa ne ma na aforo me be si ye no e da ko si de no atopu no na e ko si ada na asori fo nyina pon obi e ko fie ma mi so matam de dim na ma fo gira ho no ye twa me ho hye no wo di matam ndi fie ba ko da e wo ma me pani ho na me ko nsu no te ma pani ni kunu na ba me ye mi sei na ko tana ne kyera papa ne de ne sa to me ku no se nkasa ma ne nyawo o ye wa no bra obeja na ko te bi tana papa no ha papa ne fie o ma ne ye me o ye me o no ambra wo twa so no na me fa kwa ba ko so na me ku me foro ka na me ko ye enti mi si mi gina se nka ma me kura me nkohwe ne bi ese me ko wa me bra ne ne bi ne ye ne ye ade bi ne o mfa ne ho ese wono ye kura o ba ne be di natam enti wo soro no to wo ye kura o mfa ho enti na me se me nkohwe bi enti o ma na me ma chire ma mienu no be ka cha me se o ko kura na se me bra ade ahia koto one me ma me dim me nua na ko sisi hie de ma chire ma mienu no o ko si me ne me ma me hie no me bra na ko tutu egu nti o de asara ko ma yebusu apani nso kan ho hwe tobo why na akosi hie me ma chire ma mienu no de ahase no ma me ne ka say ma ne ntu hie bia no se ono nso abesi hie bra wonyini ye ma me ne ya mre no se wo so pe so hunu se me de nie de se hwe so ni ti a ontene de bi nka ma me ne de no ho okay se ma me ne nie kura ho e na wo bra akọ ye no nua ne hie na wakosie no wakotutu egu to aso ento ko tugu ye na me nua no so ko hunu ye na o de beto yebusu apani nanim yebusu apani fra me bra na wa anko te me nua ne fra me ma me firi kofo de ono so wota no so ne ye nyina ko hia pachi me bra na ama na yebusu apani se sa de te da obi an so nko ne so ko ye enti ye sa de to ye me bra na yebusu apani nanim se ma me na ya abrewa ye ma na ese nke hwe ma me na be ma de untimi nware ma me no untimi nya hwe me me kwa na me ba no wo yire so di mata ma fie okura tana nyama kono ntino ye be se be fa ma me de ko tana ni fie de na me si ye no na ye hwem no e da no so no na me bra je ko tana san ko na ko di ma me bra wo fie miensa
anti koko nka se maame ni koko no the 10 cities fa koye dan ho dwuma na ma to cement du egu ho se nka ye de koye plaster dan no cement na gu ho yin sika mfa nkoda no o ma wo sika ni bi na cement wira no oboka no okọ na cement na ahiegu ma ko ji hu ni me hu ni city ni kwa ko ma me bra no se cement am koto ye ni o bra no susu na ese na gu cement na ya eka this yin sika ofo sa koto cement enti waji koko no wo hwe koko no so no na wo de ma me nu aketo no ma chiri ma me yensa no one na tie kura one ma no ti koko no da wo de koko sika ba ye no sa me na koko no bi ni so sa wi abre na ekofom 10 million no de bre no ore ba ya na me bra ka kire na one bre me na tifi aka nya ne se waja jisika we na abre wa ba fi han ye light ye twam jine ko tie light ne ka na ye nya light ne sa abre want me na so no this kan ma papa no dia me to no do ne thousand kra me bra nya ma me edi na mo so me na me bra ne sa de bi ba ya ne me hu skaro do de ba ye ode ba ye na no asa ka che waja ne se jine fa ko fere gas no na aberwa na ba me so gas kra no mi fie kra me nyusu bi me ma no obi nso me sem le me mpe me so bi buchi ya ne me kropot ena ja me no mo te won musa enti be bra ya sa na sa asaw na sa ha me wo sika ya ba wo mfa me enkoda no ho wo so mfa me ento dwa ne ma me ni de ehia na wo de sika ne ye so me pesa me kan ni mo asa no tianko akase sei akase tia no do ya ma ye din na ja me no mabufu na mkokuma se ndi ho no mana ne wo fa ase ba ko frɛ ne se wo mo ka asan wo ye busu apani fie na wo koye oba ya no baka ja me se ya manya sika wo akonya sika na me de sika no se yensa se ne wo manso no omo so omo ton to mo ton ye ne chefeni hende enso no mo de ba ma no na se ne bra sika we ye de kana te de ma me aye mre ndi fa ko to fa bi ko to bank se be ya asemi kura si a ye boye ni aye hu se ye wo ba bibi da ye chi o se o me kura sa na ma fa adwene na me se ne ye na bi de mi ja hokoye me koye na o twi no ba mbusa bra ni ska no de ko to bank o se o da bi o koye na me ma we ma san yare me bi ko to duro ma ambrewa no na ye bi to nani di me kura na me phone so se me bi ko to phone ndi ska na si bra 100 million sa anso 700 million 70,000 Ghana cedi wodi bia tuto nro wodi bia to aduane e di bia kotofo enti 700 million na se na kokora be ni to aso enti aso ne ya me ya papa me so ja me hu be bia me de master wan fa bia nkwa abre wane dan bi wan fa bia nkwa abre wane dan no to aso eti di ba bo so me no abre wane so ne maame wuo no maame ne maame kure wuo no ko wan hu ne maame tene maame ne ye kokofo o manso ena no so na kakra bi no se garam se fu apiem enti minne ye wo fama wo ne so mpese o ton o de ma wo mo na wan fa ma wo mo a o betun force ena no so nya kakra ena no so 600 ena me wo fa ne de mbre me sande me wo fa me bra no sada no a o de mo de 6 kan sande no wa ma sa diska na sa sande no so mo do mo nim bibia to mo dis kan sande sada no na me kokuma se na me frem na anti yesika asa na me se bra what so wo fa se mo frem so mo sika asa sika bebre yi ma me 100 cities 1 million sa me nyen fango to do ne ma me ma na me tie na me de ko yi ba za sika ono so wasa 100 million sa nsia eno so asa afede me ne me bra to re sa aho kire mu na me de teto ka na yiri ndi di ma to me ka se nka me mabie mu no enti na se ye se be fa ye ma me no ene ye ko to ye pani nanim ene pani se ye no kura se oba rehwe ne ma me enti se wo fa se boko no we wo nsem ade hwe ma me na se ma ne so me hwe ma me dia da ye fonu ma e ma ya no no mfa bi nya dai no no mfa hwe ma me no se be frɛ me bra no me bra be pani nanim o ma ne pani na ka ne ja ya sa so ko enti we na me ne me nua no akiri ba mi ne da ko ne efu ye mu se mi se efia so me anko fa ma me ni anfa anko to da boto no mu na se ma me no wu a enti me nko pachi enti wo de ye nko fa no enti ko siara bi ne ye ko to me bra no na wakọ asọdị apọ ekwa ne azibra ye no won komo no se otanase ye se pese be fa ma amele ni ko ni fi e da no surprise ye nwie pono na ano enti ye hu ayo na wo twe sende ko siara sende e ba be fa no ye de na kom mo ko tu fa nko na na pon anim mo fa nko tu na na pon
na me nam se bra ya ya son kona na pon ho a ye frɛ wa wo ma ne se nsan fa kona na pon ho ye wo ni ye nsu ye ni ye se fa maame na kɔ ye se wo ha ne se mo kwasi asama mo ye no mo yi maame na foro mbasa mo jiwo so mo de no kura no me je firi mu nsam mo papa wo de na o de ma mo na mo abaji ma fu me je fu ni nyina firi mu nsam mo na mo ntena ho hwe na me se bra hwɛ ye mu ni pa kwasi asa o afu ni de nya wadwen so beka so be je firi nsam ina ka betu ya pesi ka de bre di ye ka betu ho ka nyina ma ye me kan sa no wo tu fa so no ko ye sana na yire ni so hyede te me bra ko ye no na yire no epie ye opie ya wosen an kokko no kura no mo bra de ama me na me hwe so kokko be na ode ama na ma me de no me ma me afuo no woneti ndi afi ati kokko mpre nan miyenu na me mahunu dudu a okariye miyenu odi ka na minu dudu okariye ndi kwasiana na ye be fa maame no ye be du ho nwumira no na obia ni fie ho edi kan so kasa ne mu ya wada ne ba ho se ye betimu ye pono no ndi ya wada ye betimu ye maame pono no ye ba na maame nkwa na hye fie ho obia ni fie ho ndi wa piepia konwa sa betan kansan na no na me de aduane fa mu no oji ye na otwe akonwa ne wura dem ya so kan esi ne no nko ara ti fie no ni atu ni pun na mu san se na wo ba we wo se me ba de na yire ne ha no nti wo tu akotana kurase na yire so wo ya wo se ya me de minim ba bi a wokọ ndi ebusa mantam ho na wo fo ne se wo se okotwa ne niema okokwa so okotwa ne niema ina ja ye koda ma de chi ti efiara ne etum pun ye bibia na memenda kwasiada yesa koya obia ni fie ne se me ya wada efiada memenda kwasiada obia ni fie ho ti kwasiada ko dro obia ni wona na fe na ya hometi ti binu ya ye se ye ko police station ya ko kancha police for de ko no police for se ade atsa de ma ade nchi ade chan ye mra ti ano pano jwara no pano ye ko ye no na enu so obia ma fie ho ne yesa ko police station ho ana ye busu pen ne so se na obia ko kancha ne se na esi no onim ndi e wa no police station no frɛ se ye mra no obupunu na nti me fa abrewa no ono akobu punu nani na nka mo kwa akope posi mu a na nka makobu punu nani akoyi mu maame afiri dem wo okay maame hwa de bi sei mu akoyi maame ne ko ne fie ho makoyi ne ko e de na asisi ye de asi ne se ye ko fa maame ne ko ye no sika wo so de maye na kokko no so de maye no ne de ye dan yi etwe light be fie ho na maame ne nya bi kora to aduane di na aya asma maye na se me ko kyerɛ se me hia sika o se ye ntimi frɛfrɛ ne se ye pesika na sa ne te de ye ne afuo na maame twa maye no ye mfa no hwɛ ye maame na maame ni kokko ne ono maame kokko no ono so afa enti die enti no waba ha enti die enti amaba ne se ono ankasa so asa akoye atworo akosama ye ewei a watworo klata de ama obi di abrɛ ye a nipa korokoro munya mfra asɛm no ewei ewo pechi ewo klata no bag mu sisi a enti ba ya ba me ba ne se maame no odidi obeda ebesi ne niema ana ne da no so yenwie ana maame no ankasa so na ye afuo no maame no so danase apa na wadana ho ase aye wadanse fuo nyina won enti ehia maame na fuo no ne de ye ne fie no ne ma ne na fo ko bi kro nya ba bi na ne ye dan bi na ne na fo no nya ba bi da na se ye bi to ba aduane ma bre woni na bre woni e ko ne nkrachi a na fo no so nya ba bi ada wo fie ho timpa chama som ne ba ye no o maame de sai pa cho de fie po e fe na fie ko do na fie po no na aka ho efia po mpachane mani nsa abrewa wo wo hwa asese wanya mfie be sai ma mo ko 100 mpachane nti yamfa no 99 plus oko 100 obra no ye frɛ ne sai mpachane frɛ kwabna bowi mpachane wo yam maame ba pa ne no mu mfiri papa ko pacha davi ono ne papa nko pachane e na mo nso mo papa nko o maame ma yesei se dia ka e ma ka 3 me ma ka 2 e ma ka 3 me ma ka 2 enti bo wi nko a ne free papa ko e na mo de aka ne free papa se ma me nsa ne free papa ba ko na bo wi ne free ba na ka kire nso nko ne papa ka kire nso ye be ma ono nso ye be ma pachane enti ne yira asesei o kase ni kunu de mo maami kokko na ma ne hweso no ono nso wei o fie o boni mba me brandeti ye friend say ye fe ne kala
Ah? Baja sana mlinim. Wasi ya fena kala. Kala. Baja ne. Kala. Baja sana ubi afira no. Ote pechi. Baja ne pechi. Number 1. Any a kala pechi number 1. Kala pechi. Kala pechi. Na me baja wo. Nkasa. Dia na pesa kama. Me bende ma e fa ma me kwa ye me fie ho no. Bro mi ma me be pa ma me ho no. Me de me sakari tira o se jiji biti ya me ya. Ana me se adai. O se karade ababo mi tiri. O tweme ni som empire du. Na me se na wo bo ana wo bre me bre ni wo se ya no kwa afuom. Nti wo ba na me frɛ no aka kire no a me frɛ no wo mba. To timi tweme ni so wo butu me. Nti da me ka je ne se ne sese no o kala ene obo yo mo so ma je wo fuo no. Me ma mi sun ya se me ba ne ba na fa ne fu amane de obo mu dua. No akasa do no akasa da ase ama wo mo. Abrewa na kasa. Ma me ne kasa. Awiai. Kwabena bo wi. Yeso wo pechi number 1. One wo yere kala. Ya wo no so wo pechi kwa bi. Se de maami kan. Enye emrewa nkeka na sebe. Abrewa wawo na wo obetumi awowo. Utumi de ade ebo ni tirim tumi hwe na somu a. Oye hwane a. Eno ya sembisa. Etode bia ye bregu o. Etode bia ye bregu. Sese ye ya amene wo kasai. Ye wo maami bi ya wote ase. Ya ne mampa ya wo bo. Eni se nka maami na wu a enka ye pe. Ye wo papa bi ya wote ase. Ya ne mampa ya wo bo ne se nka ye papa wu a enka ye pe. Saade we ya meken. Wo sre. Wo se sampa ye na bi na wo bo. Ye die ntia. Se wenyini. Baby aduro no kra de. Okwa enye hwe. Na wura fi. Se won so wo bompa ya, wo bompa ye sre Nyankopon so o ma onyi nkyere. Enti unsu bedru hobi. Enti se yo ya wo bompa ye se nka ma me kwa nka pei. Wo papa kwa nka o pei. Anyanyam bia wudru hobi. Na won so wo ma e bo sampa ye ni bia. Wo kokote a woni beje ana wo rebe ho. Se ni nsuo ye no. Ewia ono nso be yesa. Ewia se oba tan be wiase. Eja bre manema. Wode ne kra bo afode na ho den bo afode de maami ntumi nwokora no no obehwo no de amanema. Ebe wiase no. Ensem se ye bi o. Ye ni ayeye mampanyimfo de maame no bre ye ho papa. Kire se eho nteda. Eho enteda. Enti ye mpanyimfo yi ye ne betia no meme ya abakan metere mi ame kanase. Ni aba be biem ya ba betia no ni epie firi mu aba enka ye ena sebi yo ye wo ehumobro ede ma ye maame pa. Enti se wo wura bowi kwabena wo ye ba panyini na se saade wei na ekoso se yampa na wo maame nam saade ye mu a mi wura wo saatima ni bi as ba panyini ede ma wo maame ana. Well ye be pero kwabena bowi unsu be yi hu ano na ye hunu sa nyanyam bia maame no ni koko ebre a wo bebre ye wa akura nase senkenya ono ni wunuanom nketu ayi a enka sa bra a wo yire no mienu dwane ja wo no enka ananse che wo nke kun ede woto subiri so ho ke kun woto akura nase na wo bi ntru nkohwe nkwa na wo ntru nipa ni nkohwe wu ana nipa ho obuwa nipa ya ji receipt
yɛfo atumi nyinsɛn wɔ abosome nkron mu wɔ haw wotumi yɛ ahyehan ma saa yɛfono no ɛkɔm de saa yɛfono no di a na hyɛ sɛ nipa wo ohu papaapa wawo maame etumi de ne fa saa kwan wɔ su di a ɛyɛ asɛm o ewiase kɔ na ewie yampa nyama esisi nyinaa dead pefee sɛ nyama ginseng na wo nipa ndasɛmi tumi ɛhyɛ nyankopɔn anim etu saa na mo wɔ ɛnte bibia nti ya obia ma ɔno ankasa ne maame ɛfa ɛto ne nso no egu ɛkɔkɔfa haban bɛhyɛ mu di a na kyɛ sɛ awerɛho paa awerɛho na sɛ wɔ mitumi na magie di nti onua bɛma na ɔmbra mɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ɔmmɛkyerɛ nsa asɛm wɔ mu na wɔde mitumi na magie di ɔmbra na ɔmbra mɛkyerɛkyerɛ ne ɛyɛ ya otumi ɛto ne nso no gu ɛkɔkɔfa haban de ba bɛhyɛ mu ɔmbra mɛkyerɛkyerɛ sɛ no kora saa de a yɛde nea ka akyi no yɛde ba bɛdan wo yɛbɛkyerɛ yɛ adwen yɛde afa saa asɛm no tamtwuku ne ɛntwɛn onua bɛma no ɔba na afei ne ɔwɔ biara no mɛde aba bɛdan wo aha ana mdo besi medie ne yana na akosia adepa like video na share na afei so subscribe kuma no na make her say hada so emergency Ghana TV that's a name na so anywhere share macron. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.